Monenya mea sida eworia asiamenyina osuma diba kurunu ye be ye ariwe mu che onyankopɔ ahyira wɔ mamu na wahyira abɔfra a wobɛwo no no so hwɛ ɛbra wo kyɛ pɛ na abɔfra a wɔwɔ me yam no de ahosan huriye me kra kamfo Awurade na magye nkwa Nyankopɔn mu na me honhom asan no efiri na awonto atoaso nyinaa bɛfrɛ me nhyira Monenya mea sida eworia yasemenina osuma diba kurunu danto idebe abeyiye abiwe Churchfo Ye atogifo Edi ani enyo Munyi eto emro de wahyem na yesu edi na yenyo munyi obi sika ewo ohye so na montoto obi so ano kwa mama moni nso mo amakotia Simu amutie mi se mona matamfo munye wona watamu yie munhira wona wodome mu momompa yema wona wo hamu to bibu asomba akumu a dane ba kwa aka no nso ma no
di ne me be kwa na. Owura, medi wachi. Na so ma me kwan na me nkokra mabusuafo ansa. Obi akosofo ntumdade mu na afei wo hwe na chi no, omfata onyankopon ahenie. So bi pese odi ne machi a, ompa ne ho achi. Omfa na se nuada na oni machi. Bi a pese oje ono ane kra no be firi ne nsa. No bia menti ne kra be firi ne nsa no, obeje ne nkwa. Na se obi nya wiase nyina na ohwe ne kra, na mfa so ben ne wonya. Obi ani wo me ne me nkyerɛkyerɛ ho a ɛne onipa ba no nso ani bɛwo ni ku no ho ɛmra bɛba na nimonyam mu ɛmra bɛba agya ne abɔfo konkro ne nimonyam mu kwasɛm ni wona wo ha yi mu bi wɔ hɔ a wonwu kosi sɛ obɛhunu nyankopɔn aheni ansa Mumisa no be mamu monhwehwɛ na mobɛhunu mumamu no be bia mamu no bia obisa no onya na de ohwehwɛ no nso ohunu na de obomu no obie pono no ma no Ye mu kasiye no onye kuma na de oye otitire no so onye de oso na hwan no oso de de ne se nimu odie ana se de woso de ne se num no a me de me nimu wo hoyi me na mesum muna makame ho obenso he nyina mu na se de meja editumi ama me no saa na menso meyi tumi di ama mo na modi di ne manno mepon so mahenie mu na matran hinwa so abu Israel musia kodum yenu no aten ajo nyame ape ufata Yami kasien yo
Na kwasia da edi na wɔtwe kae no anɔpahema no mmaa no de anuhwam baa na no so wohunu sɛ wɔn mmuniboɔ no afiri n'ano ano na wɔkɔɔ mu no wɔanhunu Awurade amu no Adan na mohwehwɛ ɔteasefoɔ ɛwofoɔ mu yi oni ha na wasɔre monkae deɛ ɔka kyerɛ mo bere na ɔwɔ Galilea no sɛ obeyi onipa ba no ahyɛ nnebɔneyɛfoɔ nsa na wabɔ no asɛnnua mu na da ɛtɔ so mmiɛnsa no wasɔre bio Kasi